Pow. Naze. Yo nyaba. When you ban na say we be a so. Because Omuni Amo, they say, Omuni, Yenya, they were no Muni, Omu want to Chimaka, we know one would say. Now, we know also some, and Brell Muda. The mechanic of Mamma Brell, won't give it up. Then you miss my own, they're not any day in India. It's never a session, no, like getting it. And I want to foundation. Yeni wa hanyina, yeni eba yeyina. Yetuma yaka ya ho abo. Na yeni so ade mu pa ni se, ye beboa boa omo omo ni bi. Ne de se de beba emofra omo ni bi ni. Enti no ye wo production house ye koye program. Enti ahead of the production, ye dwen ho se December yeyina ye bedidi wo ye fiefi. Ye beri akokọ ye bedi mo ye be ofufu adi. Enti ye wo se ye dwene ye ma eni ye nuamo a ye de o ma ba ha ni so. Na ye de se de eba o meni nti ye keka ye nsa se omo bible na omo ba ye ni se so ye so dodo na bible se obi eni wa omo obi bibia ono awrade hye na nemu nti eni se de ye nyina no ono awrade no be se ya nemu dem dia me ka se o ma obi ade a chen se ubenya result no instant ye be bia nyankopon na o ma akoma so ade pama ba ye sa ade no be se wa nemu. Enti ye dey ho se beba rehabilitation center ha. Nipa o direct ye sister. Your friend Ama Oduma Odu or your actor. Ono na ma ba ha because ye nga say ye sini twafo. Ye nyuma bebre. Enti ye dey ho se ye pe ba bia ye be ye. Na da ne da nyina obi so ye nko children so ma ye nko ha. E na o se da bi ye mra ha. Enti etu anamo be bisa ama ebi. Ema ne church de wa ha ne niema omo bedina na de yesu ahode betime ye de aba enti ye we mu hu ye ha ye ne ye superstar oye ni mtuni obi ani nam se wi ase de o le go sika ho nyam ye pe mo ni u pe mo ni hu
Ti ade to na no no so ampunity kra. Na your friend media houses bebre. Omo so omo pita enema wa ha mu chicha gregre nyina. Kuma se on live omo anyem. Me am PSA Colino and Diamond all the way from Accra. David Gideon, me who dey make a kire omo. Obi ana ne na chi omo se sa ha na ya ba dia. Omo nyina be ba be so. Ne ya ba be ya ma na ye fe. Enti mu ye highway ya. Na de fe Anchor Media Production, Anchor Foundation, Anchor Clothing. Ye wonyuma bebre ye ba se ye ba benye e de ama adwena se rehabilitation center. Ye de ba ye nyina ni. Ye de enuane kakra ba ye bra momo, ye bra maglo, ye bra mo beans. Ye nim se maya wo so mo behia pad. Ye nyi mo free ye de bi bra wo. Ye bra mo anwa, ye bra mo engo. Enti no nyama mo kan ye de ensuo, ye bra mo mackerel. Tese nyama mo kan de se ye de ni nyina abeba. Ye mo try ye bia ye nyi enfim gari bibia ba ye ye nyi bibia enfim. Se ba ya December. Mo so mo nsa e be koma. Ye da. Nyam phobia of free Anchor Foundation. Baba Sraye. Amen. Catch mo say we special. We special. Catch mo say we special. Amen. Amen. Etienne Sabre mo ya to do ya sa. The we are the yaka baby we are best ashita ma oh. Eti ya be me de na shera de sa. Ye ni aba so we na na so ni de ma so do we after. Ye bia ya ma Madam Sele, or no such rare, and say, you're okay, your friend recommend it's just say I'm a part of side check, maybe I'm a line and foul. Now, everyone who's down, Amen. And Nazareth Daily Center, number of brothers
no mu bio ɛma mu nyinaa akɔ aba sɛ ɛnɛ nso Awurade ɛde akyɛ yɛn na mabɛka yɛn nsa bea ɛyɛ bea a sɛbi Awurade ɔndɔw ɛna wɔntaa bɛ bakyerɛ no sɛ sɛdeɛ ɔno Awurade n'animonyam ɛbɛda adi nti ɛna yɛn mu bi yɛaho akeka no ɛnsisi so yɛne yɛwɔ ha sɛ sɛdeɛ yɛtie bi a yɛbɛtumi ayɛ biribi ahyɛ Awurade din animonyam enti ɔmo wɔ ha sɛ like yɛtraining wɔ vocational school sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ wɔtie bi a wɔbɛnya nsanoma yɛhyɛ department a yɛfrɛ no social welfare ase enti yɛtia no sɛ yɛn nana ɛmo ne social welfare mpanyinfoɔ mmɔfra yɛgye wɔn wɔ ha age no starting from 15 years up to 35 yɛkyerɛ beesmaking yɛkyerɛ tailoring yɛkyerɛ music yɛkyerɛ hairdressing yɛkyerɛ dressmaking yɛkyerɛ agric yɛkyerɛ wuracraft yɛkyerɛ shoemaking na ayɛsɛ mu bɛ fie yi ma wɔ sɛ yɛka mu nsɛm kakra saa nneɛma yɛ a yɛkyerɛ mmɔfra yi wɔ ne yɛtwa toɔ ɛyɛ like obi wɔ hɔ a ɔntumi nsua adeɛ a bɛka nyinaa because of the disability ne ti ama family no ɛde no atena fie ebi training class like sɛdeɛ ɔbɛdware ɔbɛtwitwi ne se ɔntumi ɛyɛ adidie kora mpo no ɛɛde eti si yɛde ne ba ha ɛno nso yɛ yɛn nsa so deɛ sɛ yɛbɛma n'atimi akora ne ho sɛ kyerɛ bi na n'ani hɔ anaasɛ maame ni hɔ anaa onua ni hɔ a ɔno nso atumi abɔ mbra nso ɛno nso ka yɛn teteɛ ɛno ho yɛnni mfie mmiɛnsa ɛnni mfie nan sɛ woba yɛ wanya 4 years wanya 3 years ɛda sɛ wawie wokɔ na wokɔyɛ adwuma ade a mmɛmi mɛtumi asua ne nnɛ no me nua ɛnɛ wɔntumi nsua gye sɛ ɛbɛteki bɛ a week enti sɛ shoemaking na wɔyɛ a head of department ne bɛhwɛ sɛ akwaraa no ɛnɛ wɔtumi yɛ slippers a ɛfɛ obi ntena ne nkyɛn obi ɛmma no idea bi a wɔno ano adwene wɔtumi design anaa wɔtumi yɛ shoe a wɔpɛ obiara ɛnka ne ho sɛ head of department no hu sɛ wɔtumi akɔ asesa a yɛbɔ yɛ mpanyinfo amadeɛ ɛwɔ head office Accra na wɔyi technical officer no a bɛyɛ no exams na kyerɛ sɛ onya n'abɔdini krataa a ɔno nso ɔde ne kɔ fie aba akɔyɛ ne adwuma na wɔde kɔ saa na nka ne fɛs no a ɛka ɔrekɔ no nka wɔwɔ biribi kakra a mpanyinfoɔ sɛ yɛde asɔ n'asene a wɔde kɔ wɔ ne bra but ɛnɛ no ɛsesa yɛ abɛ wiase bebree eti sɛ ekɔduru saa na na yɛhia abɔfra mu anaasɛ yɛhia parent no ɛne wɔn mo akasa ɛna nye most of the children na wɔn nyinaa na ɛwɔ parent ɔmo firi bia nan ɛna ɛbaayɛ 1 ɛyɛ orphan home 2 ɛyɛ church 3 yɛ community ɛna last one nso yɛ family church no yɛyɛ tie bi a yɛdɔ Awurade yie paa ɔkyerɛ sɛdeɛ ɔbaeɛ a ɛgye yi ma Holy Ghost ɛsane a ɛkyɛ sɛ yɛtumi tuntum Nyankopɔn ɛyie enti sɛ wɔde nam church ne mu a na church board no ne tena ase sɛ abɔfra de ne yɛkɔpɛ bi a ɛte sɛ na yɛmfa ne nkɔ na ɔnkɔsua enti church ne de ne bɛba abɛpɛ bia bi sɛ ama no sɛ church ne bi asɔfo no a wɔdi anim no ɛnɛ wɔnni hɔ bio no akora ne bi ɛbɛyɛ de sɛ ɔbɛnya help sɛ ɔbɛboa no na wɔde ayɛ 2 ɛyɛ ɔfan meka ɔfan home ɛnɛ sɛ obi ɛkɔyɛ adɔhyɛ ɔkɔ obi a ne biribi ayɛ kamakama ɛka yɛ ne a na kyerɛ sɛ yɛn nso wɔn de yɛaba ha sɛ yɛmmra na yɛbɛsua ɛwɔ ha ɛna third no yɛ community ɛne church ne nyinaa yɛ the same thing wɔde ɔte wɔn nam community ne mu a wɔn sɛ obi tumi yɛ ne basabasa especially mmaa no wɔnni hwɛfoɔ eti ɛyɛ saa no a na obi nso ama ne so ɛde n'aba ha so maame mɛpɛ bia bi sɛ inside sɛ yɛbɛgye ne ha yɛbɛ make sure sɛ district na community ne hyɛ aseɛ yɛde ne bɛkɔ municipal hɔ wɔn aprepɛ ne document ansa na yɛagye abɔfra no ɛwɔ ha yɛtwa toɔ no yɛ abusua ebia na ɛna no afiri mu anaasɛ ɛba asaa na ɛnɛ mmarima no sɛ omi deɛ ɛnya me ba because you knew. Oh,
Okay. Debbie.